Ɔdɔfoɔ, ma yɛma obi biako aba ɛmfa mbra Golden TV GH ɛso na yɛbɛsrɛ sɛ wɔn subscribe ma channel no yɛ a na bia nnɛ ne first time a, sɛnea ɛbɛyɛ ade biara yɛde biribi ato hɔ pɛ, wo nsa bɛtumi aka no. Wode nsa bɛtumi subscribe button no so, bell no ba na wode aka ho, sɛnea ɛbɛyɛ de biribi ato mpɛ, wo nsa bɛtumi aka na walike video na wagya comment wɔ mu. Wowie a, mesrɛ wo, share ɛma yɛn, share, share, share. Na yɛkɔ the Black Stars head coach Chris Hughton na kakye akɔtie deɛ fi hɔ ɛreba a wakyerɛkyerɛ mu deɛ ɛnam so nti a ɛma Black Stars adi ntwo Mexico nsa no ɛka mmienu a baako koraa yɛntumi ante ɛwɔ US mmɔnten so. Na wɔkyerɛ sɛ wɔse, "I think we knew we were up against a very good Mexican team playing at home on a surface that they are used to, so we knew it was going to be a tough opposition." Eti deɛ Chris Hughton ɛpa kyerɛ nyina ne sɛ wɔnim sɛ Mexico team no, wɔn nyɛ team a ɛda fam koraa. Wɔn yɛ very good, very good one paa. Nti no na wɔn nim sɛ ɔkɔ no mu bɛyɛ den. Afei nso no, wɔn bɔ ɛwɔ wɔn home grounds ɛhɔ a na wɔn ntaa bɔ bɔ wɔn abɔ bɔɔl hɔ saa. Nti no wɔn nim park no so, park no so nim wɔn. Nti sɛ bɔɔl da wɔn nan so ɛwɔ park no so a, ayɛ te sɛ wɔn nsa yam no haa hɔ ara deɛ, wɔn nsa yam deɛ, wɔnim wɔn nsa yam papaapa. Nti no na Mexico team no nim park no so, wɔn abɔ bɔɔl hɔ akyɛ. Nti na Black Stars de ahyɛ wɔn team, technical team ne squad nyinaa de ahyɛ wɔn tirim sɛ match a wɔn ne Mexico bɛbɔ no, wɔn mfa no bɛtɛɛ koraa. Nti ɛnyɛ no nwanwa sɛ wɔn tumi di nkonim ɛwɔ Black Stars team no ɛso ɛberɛ a wɔn ne wɔn ahyia US mmɔnten so a wɔn hyɛ wɔn tu no. Nti no wei ɛnyɛ nwanwa. Wei ɛnyɛ nwanwa, ɛnyɛ nwanwa biara, ɛnyɛ nwanwa saa sɛ Mexico tumi ɛhyɛ Black Stars. Nti ɛhyɛ dɛ anyɛ no nwanwa saa, ɛsiane sɛ wɔn yɛ good team paa. Ɔmo asɛm a Chris Hughton wɔwɔ kɛn sɛ ɔmo yɛ good team, yɛn deɛ yɛn ni good side. Wɔ Thomas Partey gyina mu, wɔ Wanwan wɔ mu, Jordan Ayew wɔ hɔ, wɔ yɛfrɛ no sɛn, Antoine wɔ mu, wɔ Naki wɔ mu. Fa ɛneɛ sɛ wonim sɛ ɔmo yɛ good deɛ, fa ɔmo nyinaa start yɛ. Wonim sɛ ɔmo yɛ good deɛ neɛ, fa ɔmo nyinaa start. Wɔ Kudus wɔ mu, fa ɔmo, wɔ Ernest Nuamah wɔ mu. Saa Ernest Nuamah de bi ɔbɔ ne bɛnkyi saa, fa ɔmo nyinaa start. Sɛ wonim sɛ wokɔhyia good side nti ade na wɔmfa ɔmo nyinaa start. Ɛde ne question a yɛbisa Chris Hughton. Saa asɛm a wɔka yi deɛ, yɛmfa, yɛmfa koraa, yɛmfa, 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 yɛmfa koraa. Na wama Ghanafoɔ atena ahomakye na wakɔ lose tiri no, yɛmfa, yɛmfa, yɛmfa. Ɛnɛ ne na nsɛnkyerɛwfoɔ bisa sɛ na Thomas Partey ba ne sɛ na wama no ɛyɛ ɔmo no bɔɔl 45 minutes pɛ. Ɛna ɔsɛ Thomas Partey, yɛnim sɛ wakɔ injury atena fiaa na ɔmo ma Arsenal na ne game a wɔbɔ mu a Arsenal no, ɛno kora mpo no, wanhyɛ dɛ ammɔ bebree. Ɔbɛm a substitute ɛbɛbɔ kakraa bi de ba Arsenal, bɛbɔ bɛyɛ 20 minutes bi a na ɛnhyɛ da ɛnyɛ sɛ ɔyɛ full fit sɛ ɔbɛtumi agyina mu 90 minutes ne nyinaa de ama ɛyɛ Ghana. Nti ɔmo nyinaa na ɔmo nim, technical team nyinaa nim, ɔmo nyinaa ɔmo yɛ aware sɛ Partey deɛ, wabɔ ayere so ayɛ 45 minutes, wabɔ akɔ n'anim a yɛ 45 minutes. Ɛno ano no ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi akɔ n'anim bio, bɛsan sɛ na ofi injury baeɛ nkyɛeɛ, ɛna wɔn hyɛ da mbɔ bɔɔl ɛma Arsenal ɛberɛ a ofi injury baeɛ no. Nti no na ɔmo susu ahoɔden no wɔ fam kakra. Ɛne ti na Partey ɔmo ma no bɔɔl 45 minutes na ɔmo nyinaa yɛ aware, obiara yɛ aware, obiara nim sɛ Partey deɛ, wabɔ ayere so a ɛyɛ 45 minutes. Nti no Ghanafoɔ bi a wɔka na Partey bɔ 45 minutes wie na moayi no na mode bi foforɔ aba na ɛno na ɛma midfield yɛ mmerɛ no, ɛwɔ so Partey deɛ na 45 minutes ɛna ɔmo nim sɛ obɛtumi abɔ de ama the Black Stars of Ghana. Nti no Chris Hughton comment kakra a ɔmake after sɛ the Black Stars of Ghana kɔdi ntwo Mexico hyɛ wɔn ɛyɛ ɛka no mmienu a wɔntumi ante mu baako koraa no, ɛna Chris Hughton ɛde saa nsɛm wɔ nyinaa ɛtumi aba bɛto dwa. Nyame adom a wokwade ahomakye wɔn ɛne US na ɛyi telenovela fo mpo na ahyɛ mu yi na ɛyi Captain Planet fo ɛne wɔn deɛ, wɔn bɛgu mu sɛ yi no. Nti no kakra a efi Chris Hughton akakye ɛba ɛno no, yɛbɛsrɛ wo sɛ wo subscribe ma channel, subscribe sisi a na wogya comment ɛ comment section mu wie a na wahyɛ video de akɔ all social media platforms so ɛde ama. Yɛkɔ kotodwe so abɔ mpae ma Ghana, bɔ mpae ma Ghana asan sɛ ɔman yi yɛhia mpaebɔ paa. Nyankopɔn nhyira saa bere biara wohwɛ Golden TV GH.